2023 ɛnyɛ afei na yɛbɛhyɛ tribal war biara ase ɛho hia Ghana ɛyɛ ɔman a ɛmmra ɛna ɛyɛ adwuma enti minim sɛ ɔhaw aba minim sɛ ayɛ amanehunu ama kotokuman no nyinaa nanso ɛsiane sɛ yɛnim sɛ ɔman no mmara ɛna ɛyɛ adwuma nti yɛnim sɛ mmea me nua pani Nana Addo Dankwa nso ɛyɛ obi a sɛbe ɔrespecte mmara nti na ɔno ara nso san yɛ lawyer nti minim sɛ ɛkwan a ɔno ara bɛfa so na wahwɛ ama mmara ayɛ adwuma wɔ saa asɛm a yɛrekan ho na asɛm no escalate ɛma baabi a wɔyi a yɛ complaining koraa no ɛnsɛ bi nka ho ɔno ara ɛbɛhwɛ na watoto biribiara ma asomdwie aba me deɛ sɛdeɛ me nananom a mebɛto wɔn mo na ɔmo kyerɛɛ me sɛ akyem no anasɛ Ghana man no nyinaa nuadɔ ɛne yɛde tena mu Kotoku ɛne Abuakwa ɛyɛ nuanom a yɛnante firi tetetete ɛnyɛ me pɛn so ɛna ɛnyɛ me nua no nso pɛn so ɛna yɛbɛkyekyɛ mu nti deɛ mɛsrɛ Kotokuman no nyinaa ne me nuanom a ɛwɔ Abuakwa no sɛ yɛma deɛ yɛkaa sɛ yɛsɔ afena mu kaa sɛ deɛ nananom bɛyɛɛyɛ na yɛpɛ sɛ yɛtoa so nananom de nuadɔ nana frɛmpa ɔma nso ne wɔfa nana Fosuhene apente ne yɛnko brɛboɔ ɛne Nana Kuntumkurumku enti ɔne ne nyinaa ɛna ɛfiri adanse anaasɛ baabi a de bosomtwe no ɛwɔ ɛna ɔmo ɛnanteeɛ yɛka sɛ Kotoku anaasɛ Abuakwa ɛwɔfa ɛne Kotoku a ɛfiri sɛ Nana Dokuya ɔbapani Dokuya a na ɔyɛ pani anaasɛ ɔno na hwɛ Abuakwa so no ne nua ɛne Kotoku ɛhene Nana free fa kwada a yɛatena nuadɔ so fɛfɛɛfɛ ɛfiri tete no abɛsi saa mmere biribi a tetefoɔ no wɔyɛ bia wɔkɔ support wɔyɛ wɔsu kɔ support saa nuadɔ no ɛna mepɛ sɛ ɛtena hɔ ɛma yɛn saa mmere yi a misunderstanding menkasa akwa no de sɛ twɛn firi hɔ na saa nuadɔ no ɛna ɛnyɛ adwuma yɛntumi sɛ obi ayɛ mistake akɔfa etuo ɛde di mmerɛ nto asɛm bi a na nuadɔ a ɛda Kotoku ɛne Abuakwa ntam no ɛna na onim yɛdeɛ yɛne ɔmo te fɛfɛɛfɛ ɛne nka wohwɛ akansase dodoɔ naa ɛwɔ Abuakwa no ɛmoɔ so ɛnyere si yɛfrɛ no sɛn ɛba bɛsi nyɛ apapam apadwa ɛnyinaa no sɛbi Kotokufoɔ na ɛte hɔ sɛdeɛ yɛ nuanom a ɛfi dɛnkyerɛ yɛ dɛnkyerɛfoɔ ɛwɔ Nkareɛ wɔ Asante anaasɛ Tafo ɛwɔ Kumase anaasɛ Asante Akyem ɛwɔ ɛsiane sɛ ɔmo yɛ Kotokufoɔ ansa ɔmo yɛ dɛnkyerɛfoɔ nti no na mema sɔre sɛ mekɔ akɔgye saa asase no anaasɛ sɛ yɛnyɛ ne saa sɛ no nyɛ tribal war ne yɛde yɛ hwee yɛde dialogue ɛne mmara ɛna ɛka deɛ asie biara a yɛfrɛ no sɛ affect yɛn Kotokufoɔ no a menim sɛ nananom security agencies ɛwɔ Ghana ha judiciary no
ene mpanimfo ada omana no behwe ama bibia ye bokọ ye no sa na ye hwe na nua do a efitete nom tete ewo ho ma kotoku ene Abuakwa no asa atna ho ene daachi nyina manu asi Monica sir